atemufo tidumienu. Na Ephraim mmarima hyiae, na wotwa kɔ Safon. Na wɔka kyerɛɛ Jephthah sɛ, adenti na wotwa mu kɔɔ ne Amonfo kɔkɔɔɛ. Na yɛn de wanfrɛ yɛn na yɛn ne wankro. Yɛde gya bɛhyew fie agu so. Na Jephthah ka kyerɛɛ wɔn sɛ, me ne me man nyinaa ne Amonfo nya manso kɛseɛ. Na me tia me frɛ mo no, mo anye me amfiri wɔn nsam. Na me hunu sɛ morema magye me no, me de me nkwa me to me nsam. Na me sene me kɔ Amonfo no so. Na Awurade de wɔn hyɛ me nsa. Na adan na mo afra ba me so, ne me rebɛko ne yi. Na Jephthah boa Gilead mmarima nyinaa ano, na ɔne Ephraim koe. Na Gilead mmarima no kum Ephraim, ɛfiri sɛ wɔse, moyɛ Ephraim adwanefoɔ. Mo Gileadfoɔ, mowɔ Ephraim mu, na mowɔ Manase mu. Na Gilead fa Yordan atwaye tware Ephraim. Na sɛ Ephraim adwanefoɔ no mu bi ka sɛ, ma mentwa a, ɛne Gilead mmarima no ka kyerɛ no sɛ, woyɛ Ephraim ni anaa? Na ɔse daabi a, wɔka kyerɛ ne sɛ, ɛne ɛka sɛ Shibolet. Na ɔka sɛ Sibolet, ɛfiri sɛ ontumi nka no yie a, na wakye no aku no Yordan atwaye hɔ. Na saa brɛ no, Ephraimfoɔ mpem 42 na ɛtotɔɔɛ. Na Jephthah bu Israel atɛn mfie 6. Na Gilead ne Jephthah wui. Na wosie no Gilead nkuro no bi mu. Na n'akyiri no, Ibsan a ofiri Bethlehem bu Israel atɛn. Na ɔwɔ mmabarima 30. Na ɔde mama 30 mema aware mmea. Na ɔkɔgyegye maba 30 nso firi mmea brɛ ne mmabarima aware. Na obu Israel atɛn mfie 7. Na Ibsan wui. Na wosie no Bethlehem. Na n'akyiri no, Sebulon ni Elon bu Israel atɛn. Na obu Israel atɛn mfie 10. Na Sebulon ni Elon wui. Na wosie no Ayalon, Sebulon asase so. Na n'akyiri no, Hillel ba Abdon a ɔyɛ Piratoni bu Israel atɛn. Na ɔwɔ mmabarima 40 ne mmana na 30 a wɔtena mfunumu 70 soɔ. Na obu Israel atɛn mfie 8. Na Hillel ba Abdon a ɔyɛ Piratoni no wui. Na wosie no Piraton wɔ Ephraim asase a ɛwɔ Amalekfoɔ bepɔ soɔ no so.